Latɛhene te akonnwa baako baako nsɔn so. Yɛkɔɔ Sokode wɔ ɛno happen 1874 nti Anwonafoɔ nso nneɛma a ɛwɔ wɔn kurom nyinaa bɛdi Late kuro deɛ. Na 1874 no Nana Ɔkanto Ofori na ɛde yɛn kɔeɛ. 1826 Nana Esedi Ɔkɔɔ na ɛde yɛn kɔeɛ. Ɛna 19 0 ɛno nso Nana Owura Kofi, ɔno na ɔkɔkye Prɛmpɛ sɛ Agyeman Prɛmpɛ ne yɛde no kɔɔ Sohyɛ Islands. Ɛno nti ɛma Queen Victoria ɛbɛbɔ yɛ abasa so sɛ ɔnhu ɔhene a n'ani so yɛ ɔhye a ɔtumi kye ɔhene bi ani amono a ɛwɔ ɔnoa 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 ne mma mu yɛkye n'ani amono. Wei na ɔba bi a yɛfrɛ no Yɛɛ Santo ofi Dwaben na ɔyɛ ɔhemmaa na ɔteeɛ sɛ ɛsɛ nkurɔfoɔ bi abɛkye ɔhene na ɔsɛ mote hɔ mote hɔ ne akye ɔhene mote hɔ na medeɛ mempere medeɛ mempere na ɔkɔfa ako batakari ɛno na wɔn ka no sɛ Yɛɛ Santo awɔ. Demonstration ɔne ne mma akɔ. Enti yɛn deɛ ɛyɛ a yɛbisa sɛ Yɛɛ Santo awɔ no ɛhefa na ɛsiiɛ? Ɛna da bɛn na Ɛsiiɛ? Ɛna da bɛn na saa ntɔ saa ntɔkwa no so yɛ dɛn ɛndeeɛ? Sɛ wotumi kɔ sukuu na wosua adeɛ kɔ akyiri na woka sɛ wotwerɛ buku bi, woka sɛ wotwerɛ buku bi, baabi a wobɛhu sɛ abakwasɛm no ɛko tia wo no, na wode nyansa na wode ayɛ dɛn apɔlehye hɔ. Ɛna yɛ akonnwa yi a yɛte so yi, wobɛhu sɛ ɔhene bi sɛ Mede otumfoɔ, obi sɛ mede ɔsagyefoɔ, obi sɛ mede agyeman, obi sɛ mede ɔde ne ho. Ɛyɛ na na ɛsɛ bi ɔkɔ akonnwa a ɔte so no, ne nsamena no yɛ di kan a anka ɛsɛ yɛde bɔ no ansa na ne din di akyi no deɛ, ɔyiri fi ɔsakyi ampɔsakyi, ɔsabarima sie bi ɔkɔ aba bio the third. Akuapem TV, bepɔw so hann.